owu a ebetutu nipa no ebeka akra ebra nipa nsusu na nipa nka bi nhyem na nipa nweneye na ye hu ne se ye twa afe no a beduru be se November nti afe ne de akọ na wie ya ayede awie na enipa nim se oni ninu ana na dofo ne tewo na empofremu nipa be frimu abra nipa nsusu nka bi nhyem nipa be wu abra nipa nka bi nhyem nsusu ye enti yade a eye arehosem enti na anumrei mami aba Righteous TV ha na we na America no owu yade a etowa wa ato no wuni henti wunu de esi se wo wunim se wo wu bet wuni henti wunu de aye de esi udonu se ato wu ato wa firi ha bet ye ne ha de unim na nka bon se nipa bebre nti nipa bebre nso be di areho enipa bebre nti enipa bebre ebe di areho on se we amame abaha empofre potupuru yi me hwa ade no sign no me hwe na me hwe de ebesi ena ye di enimu na afe ne kwa wiye no on se izo yango pon am na hom so edi kan eyi ne dia kire me ama o ma hu ne se afiwi na owu boss wum bachan na nipa be wu afiwi mpa 2025 nipa be wu pa ebe buru nipa adwen ene ntiase yeso ewu na ye nipa yewu no sanom 50 days na aka no bachan na afiwi kwa wiye no enna kakre ya aka November December yi owo no be sa ye mo sign nti sign na mahunu nti sa sign no ni hunu se pe na e kire o se owu eburu atwe ene ntiase so ebeto tu nipa basa die meka nwasemi yeni kaina yenhwe 2025 yeni pachai edi ye zenya kopona no nso oda na di kire me eni wu na afi ni pe wu a ni pa dwene ho a yenti ase na mo se na adai no yenti sanom edi yeni bibra nkom hye bibra yeni kanko first one 2025 ye shasi pachai share 2025 wasi enkomsha anisodi huno izenya kopona no nso oda na dia na eba fi mo a ewu ebeburu ne pa adwene ene ntiase so yenkomra sisia izenya kopona no nso so hwe na me hwe no mahunu se park e boso bono emro no so park ni bino na osihwe na mehwe na mehunu se
nipa etene kɔ park ni so nipa etene obi ni kyerɛ nipa ni kyerɛ park ni so saa no mo kɔ asoma akwade ne honam so wura mi hu sɛ agoprama na ɛda hɔ no nipa dodo na ni kyerɛ so no mo kɔ so no se hwɛ na me hwɛ park ni so sei no wọ́n sẹ́ yàdé dẹ́ nípa sáà ẹ̀wọ̀ paaki ni so nípa yàdé dẹ́ nípa sáà ẹ̀wọ̀ paaki ni so asọ́nà kọ́ ọ̀hún dẹ́m sọ̀rọ̀ mi sẹ́ nípa yàdé dẹ́ awúfo bebree wọ̀ paaki ni so ọ̀sẹ̀ ẹ̀rọ̀kùrẹ́ wọ̀ hùn nàdé mu ni yẹ sẹ́ si yàdé dẹ́ obi wọ̀ ha ọ̀bọ̀n sẹ́ ní nípa bi gyina hàn ní ọmú sùn ni ade da obi no original no mu so obi esu ni de asoma kwa ni ohuni afi etwa mu se de me kacho se nipa be wu asase so no afi so betra afi nipa ebe wu ama natra obi gyina ne deɛ wɔ park na agoprama nso na osu ne deɛ obi ntwa n'ani hwɛ obi deɛ ɔsi 2025 sɛdeɛ afi etwa mu nipa wuyɛ deɛ menam ɛho nso meka kyerɛ wo no afi wei ɛbɛtra ne yɛn na yɛdi yɛn mu yi owuo bɛbu nkam asase yi so owuo bɛbu nkam asase yi so owuo basa 2025 year yes me owuo weyewu ebedoso amen yɛda onyankopɔn te asefo ase sɛ ɔnam ne homɔborɔ so na ɔnsɛ wotie nkɔmhyɛ no a asefo na honhom so maame hunu sɛ afe wei a yɛasi mu no owuo bɛdɔɔso nti wotie nkɔmhyɛ no a ɛsɛ wobɛte sɛ yɛsi woyɛwu nti afe mpa wohwɛ mantɛmɔ ne borɔ no so a enipa a yɛsie wɔ mu no ɛnyɛ nipa ketewa in the 2025 ɔho sɛ enipa ewu enipa nte aseɛ bɛt mete aseɛ menim obi koraa yɛ diifoɔ ɔsɛ wɔyɛ diifoɔ ɔno atimi ɔkasa wɔ radio so yɛ obisa no sɛ na adɛn na afi nipa ewu saa nti diifoɔ no na ebisa saa no ɔnte owuo na nipa ewu ne deɛ ase nipa weyewu no ɔyɛ sɔfo wɔn te aseɛ obi yɛ nsɛntwere de otumi ka sɛ adɛn afi deɛ adɛn but me te aseɛ ɛfisɛ deɛ ɔsoma ame no deɛ afi ebesi a enya maaye no ɔnam no honhom soma me hunu woyi ne de kyerɛ me ka kyerɛ me sɛ afi wei
enipa ko 31st prophecy no motwa so enipa ko 31st yakoye ho ahwan yakobo owuo tuo enso afi owuo be doso diwa o hwa afia sei na owuo a ekoso sei na osimu na fi Nyankopon difo mpacho meda wonu Nyankopon ase Nyankopon difo afidie emra yesima Nyankopon na moso na odai nkomhye no edim na metwere nkomhye no wo makoma so emra Nyankopon bo ye ho ban na odaso no yete ase na mehwe ewu a na esi atiasfo ase asisu a eye nia ye ho nipa ewu a timitisi obi ewu wo ha na makai nkomhye na wo hye ye no imami hu se ampa uni difo a ya wonto ato aso yi ize Nyankopon ayiwu e de ama asase nyina eni nipa nyina efiri se Nyankopon difo sede afi enipa esi yewu no enya asem ketewa ifra kese su kosi nkuma so eno no ifra kese su kosi nkuma so no eyi no adi ye nkomhye ne kan sawo ewom na omakate omotwa so nse e kan se enipa no emfa woni akese ne emfa woni nkuma emfa woni nkoa ene adehye 2025 ndi ekirechire mu se eye all angles ampa so hwa fi ahemfo pachopa abamu panimfo pachopa nipa omodini moborofo enkwa adehye 2025 Nyankopon difo nya asem ketewa eji magala se nti ne mama ya ba empofiri mu saa ndi sign na mahunu no sign na kire se enama November December saa no 50 days a enuru 2 months no owu ewom sa boss an hekore be do so asene de ya ti nyina owu wom moborofo ne nkwa ne adehye etitire ne owu wom Nyankopon difo emra sisi Nyankopon enam wo so na wo ka saa asem se wo hunu sign na me yemu ahye na me hu nyina wo so ebi se Israel Nyankopon ma wonum asem entofom na se wakasa na emmam ifiri se Israel Nyankopon di mi be di wachi se me hwo na me nsua won enkomhye bia ne yedi bia wona mo so aka achi ni penyina abam timira sesi a wo ka saa asem na me se asem kese asi enipa makata se yetie yi se yekura no yehu 2020 sesiri bi nyame wa yadom pachopa enya asem ketwa owu me sign no owu me doso enipa gene mu ne de e be fa me se afe no yetwa ye de awi betente sa me se ntide ye mama ya gba mpofire mu sa enti nyame ya adom a we ku ada ya pachai enipa nyina ntumire kamera pachopa na Onyankopon fa wo so hu na Kristo mfa me so no hu nipa mobo amen ku ada ya na me hwade bi se sign na me hu ne ye no me sa hwade bi se afe no eye bosome maako dumienu afe no e wo musa bosome maako edumienu jidenti amame ya papotupuru no saa no November ene ya aka ne December no ukuada di enum ye on the 12th 12 November
ɛna afini wo mbosome maako a ɛyɛ dumienu de nipa nyinaa ntumiri kamera yɛmrɛ me Nyankopɔn nyina ase yes na me Nyankopɔn nam na homobɔ so mi wura Yesu Kristo so mfa me so na ɔmfa yɛnsie ɛmfa yɛntwa bosome edumienu no amen what me masenka nyase ɔhun sɛ asɛm a mabɛtena so sisi a meken ɔhun sɛ obi a ɔba asɔre bi anim sɛ ɔkora wunim anaa wunim ɔhun sɛ obi a ɔba asɔre bi anyɛ de yɛ anim obi a ɔba asɔre bi anim wunim nti nyɛ sɛ ɔhun sɛ ɛwɔ ade bi hɔ na ɛba anaa mehwɛ sign na mɛka na brɛ bi a yɛyɛ asɔre na wo sɛ nipa ne nyinaa nim de ɔsoma me nti obiara de yie obiara ni agye ade nti akodi yɛ wɔ mu no anaasɛ papa yɛ wɔ mu no Nyankopɔn nam ne ho mɔborɔ so ɔnam so bɛyɛ nsɛnkyerɛnne but wei deɛ ɔn sɛ asɔre koraa na anyɛ deɛ yi ama hɔ ɛna apie mpofiri mu a mede apia yi matu anamɔ na mede apia ade nti a sign no na mehwɛ the free sign n'akyi a ɛɛba de owuo bɛyɛ adwuma a saa no November ɛnɛ yɛ 10th yi ekosi 31st December owuo bɛyɛ adwuma a afe no koraa mesi nipa bebree buro nyanye wɔn de owuo bɛyɛ adwuma nti okuo de yɛ a yɛ on the 12 no enipa biara ntumirika de wo tie me no baabi wo biara wo ntumirika no omra na obi eba omakwa onfa polyester ya ma de pamade ne mema de pamade no onfa white etisei asa mo mape bia breme on pe polyester white to see na de tene se nipa no edan ya wodam se edan ni wisu mpoma ba ako a onfa polyester se mienu se onfa mienu se weyewu onfa mienu se ɛdan na ɔda mu no sɛmpoma a ɛda dan ne mu ɛyɛ mienu a ɔmpɛ polyester miɛnsa sei so ɔho polyester sei miɛnsa sei tie ni yɛo ɛdan ne mpoma no ɛyɛ mienu a polyester no ɔmfa miɛnsa ɛna ɛdan ne mpoma no yɛ baako pa ɛda bi wɔ ne mpoma yɛ baako pɛ ne mpoma no yɛ baako pa ɔmfa polyester mienu wobɛti wɔ yase ade nti na ɛda yɛ wɔ mpoma baako ebe use polyester mienu na da yɛ wɔ mpoma mienu ebe use polyester miɛnsa ɔbɛdɛ na wate ase enti deɛ meka no sɛ nipa no ɔwɔ nkran sɛ ɔwɔ sunwan sɛ ɔwɔ hene baabi ɔwɔ biara no mese sign no a mahunu ne saa no ɛnna kakra di anim no owuo ɛwɔ mu no dɔɔso ɔn sɛ nkɔmhyɛ a ɔmobɔɔ no siesie yɛbɔɔ yɛ nkɔmhyɛ no koraa ba yɛ ho adwuma wɔ nkɔfoɔ a saa tam no mba me nkyɛn yɛ ho adwuma o enti odan no mpoma ne ba akɔ afa polyester mienu sei fa hyia me ukuo da yɛ di anim on the 12 ukuo da yɛ on the 12 odan ne mpoma no ɛyɛ mienu a fa polyester sei miɛnsa sei nani mi nhyɛ ukuo da yɛ anɔpa na
yesere awurade a menkyere de obi ade saade we beye na Israel Nyankopɔn homɔbro atimi adadi ama nipa ma wa atiasefo asase so amen mesa ba biom no prophecy na board sisi an sabo repeat mame Israel Nyankopɔn na no so hwɛ na mehwɛ no mahunu sɛ park e boso bono emro no so park ni bi no na osihwe na mehwe na mehunu se enipa etene ko park ni so nipa etene obi ani kire nipa ni kire park ni so saa no mokro asoma kwade ne hunam so wura mehunu se agoprama na eda ho no nipa dodo na ani kire so no mokro so no osihwe na mehwe park ni so sei no you say ya did ni passa ya did ni passa our park ni so nipa ya did ni passa our park ni so asuma ko hu dem so wura mi say nipa ya did awufo bebere our park ni so o say kure wo hu na le mu ni ese si ya did obi wa ha obon se nipa bi dina ho no musu ya de obi no origina no musu obi esu ni de asoma kwa ni ohuri afi etwa mu se de me kacho se nipa be wu asase so no afi so betra on se utie nkomhye na Mesizo Nyankopɔn ahom so sɛ afiu a yesi mo 2025 no enipa a ebewu ne bedɔso asene afi etwa mu bachan ade ntina meka sɛ enipa a ebewu ne bedɔso asene afi etwa mu na je sɛ afi ne etwa mu no nso ɛwɔ de Izo Nyankopɔn ahom so a ɔda na di yɛ de ɛkyerɛ owo nye hwema nipa owo ye de de awreho ba na obi hu ma ne nye obi de achode bi ya de a owu asasi so eho ma nipa nyinara nenso toda owu na eho ma nipa nyinara utimi de ohu huntane kakra yes wo ne wo ma nipa nyina no utimi de ohu ye de ehunta no na do wo be hunta no so ne betimi agina age se de obo owu de oye owu no ono ne mu nase ne nchen ne nyunase utimi de ohu hunta no obi tibe nka sɛ wakodi aduru ewu aduru na afi wu aduru no bere aduru so obewu wu aduru se ma umu eni ho sa nanso wo ho Israel tumfo Nyankopɔn mu sɛ ebre betimi aduru ama sɛ wu bewu sɛ wo Nyankopɔn no betimi di mfia aka ho na ho yes saade oye owu no obetimi asi owu kwa se de bi twen na mensa ma na kakra nka ho eno bi no de ye ohene Zekaya no enna owu no so obetimi de hu ahunta kakra na a meka no eno bi na no mi rodi fo mo sebre so o ka kire mi rodi fo mo se anadwe memo owu bofo
atwam asase so na mo Israel made obi ankum dwa no mfa na edwa ne mogya no onfa nsan na ponwa no yes yeso wo de twam no nka Israel ma nyina aka ho pachan nenso asafare na no so ache na ko odifo mo se bibia Israel ma nko wo no nyina aka ho no repare wo na so di Israel ma no odoma ye de ahunta Mizrim manwa sa akwan ni bi anka wono ade achi na Mizrim ba bia da ne adwotwa achopa ba bia da ne wosu ohini fie kwa da ne wosu achopa ahemfie ada ne wosu edutie e friend say no a enkom se na o se 2025 nipa be wu asase so ampa so nipa wu a odwene ho a onti ase debi onti ase ere asa na beka che nipa o mo ne yehie no mere no mutie ye mo hwe yakopon di fo das ko di fo me ka kire enuanom ne agidi fo nipa nyina ase etiri na ayeyi so yakopon odifo Adjuma Benjamin de wasoma no kasa na enye asem ketewa seze yakopon enam ne so kasa nipa ho a na asem entofo timisrewa ena nwumre Israel yakopon odifo Adjuma Benjamin yakopon ahu mobo na odi wa fiji na to Righteous TV no ahu mobo na asonso menew ena nwumre tu krada edi animu yi odifo Adjuma Benjamin yakopon ya domo a enyuhu mfirim yakopon odifo yi kasa esi na Israel yakopon ma ne ye adwuma efiri se ne yakopon odifo yi ehia e nem dina na mo so no enkomhye bia ne asem bia ni wa ade nyina so tumfo honam nyina yakopon na me so aka emamu ena nwumre yi amawre ho ahye ye kra so nanso wo se ye betumi de yehu ahunta ye de yehu ahunta na wo hen Kumasi adwosu achen kurum Righteous City ye nyine be hye odifo Adjuma Benjamin Nyankopon Israel Nyankopon honam nyina Nyankopon nipa nyina ayofo no asebe onam na ko aso na waka akire ye no ye ba na ko adi anim akire de yenya ne hu mobro no ebedo so amaye ema me papa minia ena nwumre anya asem ketewa awreho abaw ese me ne otuwe yenim se ochina ibi fratas fo asase so nanso ade no esikwa so ba naso wana ne difo Adjuma Benjamin so ankasa kede ye ni frafo ki hu hwe ese ye ni frafo yi ne ne obi ohunade no so ye nsei ye mere ho ase na ukua de di anim ya on the 12th November Israel Nyankopon ne de cheya ochina achi ye nyine be hia na ko odifo Adjuma Benjamin fauma ukunu oyire munyina yinyina ye kan ho abom se yefunu ba ko mba asem wo nya asem ketuwa o so odifo Adjuma Benjamin kasa
so odiifo Benjamin kasa emfa ni aguro nti wɔte sɛ opese bosomi dumie ni nyina utwa wasasem kese na mkwaso ba yɛmfa ehunta tie nyina yɛbɛ frɛ number we 0594 844 111 ubo se number no me patcho gu screen eso odiifo Benjamin Nyankopɔn ya dom wo de kyɛ ya ɔkyena achi asɛm kɛse yɛ ba Nyankopɔn odiifo ya kasa o wakasa tu kuada yentumirika nimihye Nyankopɔn odiifo yi kuada yentumirika na yɛmra Rachel City Onyankopɔn fa ahodi city mese ba kuada yi onim sɛ namba na kora no de gu TV ne so wi be frɛ kora no a obɛka obebi sɛ omo ho asɛm kwa na omo mutie kɔ no kɔ munim asɛm korɔ ipacha ndi wo frɛ line na sɛ empanifo ne bi na wo kasa medofo ya na onya abotre ono nipa na a ono mo na wo kasa na ono kora asɛm a meka na hewonim ipacha onim ho hwe ipacha debi onim ho hwe ndi ebi asero be se bisara na onim ade kro na ontumi nkyerɛ wo sɛ de yɛse wo kana sɛ bɛɛ sɛ de ade wo na nya abotre wo a wafrɛ no wo na nya abotre na kyerɛ no sesei ɛna odiifo Benjamin ete Rachel TV a o kana numre nyɛ sɛ ahwɛ kora ne bi a wo ka te wo sɛ ebi kora nyɛ a wrong lie because ona tie kɔ na some America omunim ti Nyankopɔn yɛ adom a fa number ne gu TV ne so no onim sɛ ensono bebre tudo mani a kyerɛ faako ensono bebre tudo mani a kyerɛ faako na saa sign no me se esi pɛ owuo a nipa dwene ho a nipa nte ase na bosomi ene 20 days yi no mesi areho bɛka nipa bebree areho bɛka nipa pii diwe no nyɛ ade a sign no me bɛka sɛ na otwe ho na obi mra dabi we nke hospital nke fe no emergency yes a hospital nke fe no emergency bi a critical emergency bi a dangerous emergency bi a ade a ehu emergency ya yemhyehyie ndina America say on the 12 no yegyina ye ba Rachel City ha na obi akura ne police fufu odan mpoma ba akwa famienu odan na mpoma no eyimienu afamiensa see ifakura ena odan no mpoma ne ye miensa so afa nan me kan sa me nka se ufie nyina mpoma wo edan a wo na wutie mi no dan a wo dam so hono edan a wo dam no ehun asem na me ye de me ka me nka se ufie mu ani nyina na se ebi awaboro san a no ko fa abrosan nyina dabi abrosan na nye de ye wo dan a wo dam ene de ye wo nya de ye wo nam
ndi de wonnam ne nka ho de wodam no asem na mekai de dan na wo se numre bia medadan we ebi edan ya medam yi nya wura mu a edan no poma na ye 1 na wafa polyester white mienu edan no poma na ye 2 na wafa polyester white we me ensan kura na de be shia me ebrada on the 12th November ya echinechi yawo on the 12th echinechi efenese ebrada ya yo waso no pa wontie mese die ze nyakopona no so yire di kire me utie die no mese park brono so park no ni adeda efuru no sa bebre wesu no die ese ko hwe yi ko hwe yi ayi chese ba bia ye yi babia ayi babia ye ndize Kristo nam na ho so na se ye shafia se na se wokanwi na ya mpa eye adwuma na msa kato se san bi nso a masa huru nti etire se ye na kakra ya akai wo mu sa ehu e dangerous esene ye kwa ehu si ye huna ese unu ba bi twase wugina yes sashe professor nesi me pese o hwade sashe asibi na ye san hwade izo nyankopon na mu so hwe na me hwe no mahunu se park e boso bono amro no so park ni bi na osihwe na me hwe na me hunu se enipa etene ko park ni so nipa etene obi ani kire nipa ni kire park ni so saa no mokro asema kwade ne hunu so wura me hunu se agopranwa na eda ho no nipa dodo na ani kire so no mokro so no se hwe na me hwe park ni so se no no say ya did ni passa our park in so nipa ya did ni passa our park in so obeto was ose ya ye de pacho ose ya did ni passa na ya did ana ya ne da pacho ya did sa finipa ngopon difu free asasi su kon coronavirus kro nipa agusa o pacho debi ni nyina no prophecy newum se nipa be wu no ye coronavirus ba Ghana ha ye ka se nipa obi anwu enye nipa sa we de wan kasa de oni ba ye de ebe hu abra yare bie no so ne nipa ye de ewu ye we free amekoye wa 2025 de me ka cho se owu no metiase a eso hunu se de oyo so na asase no owu no ye ne de am onam honhum so odana bi ye de ekire me bra finish ase satan no rato Steve mai pacho de to aso wa bi ade duru ya na anase wase no asoma ko hu dem so wura mu se nipa ya de da awufo bebere wo park ne so ko se ru kure wo hu na de mu ne se si ya de da obi wa ha obo se ne nipa bi dina no musu ni ya de da obi no o dina no musu obi esu ni de asoma kwa ne o hu ni afi etwa mu se de me ka cho se nipa be wu asase so no afi so be tra
ahase monhwɛ dɔ no mame ahase utia enkomhyɛ nim sɛ Israel nkɔpɔ na ho so sɛ makoa afi etwa mu sɛ de nipa wuye na afi bɛyɛ de yɛ ɛbɛtra 2024 nipa ewu yɛ no 2025 bɛyɛ de yɛ ɛbɛtra na atra na asɛ ntra 2024 nyankopɔn difo nipa wu ba yewu ba enti no sɛ mekato sɛ ensuma bi etu kɔ faako saa sign no ɛna kakra kai wu bɛdɔso a don't be joke okay also yɛ sɔfo so yɛ difo don't be joke na afi kura no ma sɔfo awu ebe hwɛ don't be joke da yɛ kura wo so kura kyerɛ sɛ wo wu ayɛ de ewie na sɛde ne nkɔmhyɛ ne ka sɛ afi etwa mu no sɛde me ka kyerɛ wo sɛ afi etwa mu no nipa bɛ wu asene afi nipa bɛ wu asene 2024 no yɛn ko tie 2024 de yɛn so a nti ma me ka sa akasa no sɛde me ka kyerɛ wo sɛ Israel nkɔpɔ na ho sɛde me ka kyerɛ wo sɛ afi etwa mu nipa bɛ wu no afi wo de yɛ bɛyɛ de yɛ ɛbɛ kyɛn ɛbɛ tra so yɛn ko tie 2024 de yɛ so mra yɛn ko ya nkɔpɔ na mo so wɔse hwɛ na mehwɛ ne ma ho park kɛseɛ ɔsoma kɔ ɔdeɛ bɛhu nam so wu a na hu park kɛseɛ ɔsɛ no korɔ wahunu ɛna ɔsɛ hwɛ na mehwɛ na mehu sɛ efundaka ɛne efunumpa na paaki no kɛseɛ na da hɔ no ɛmpa wo ebesi wɔ funu deɛ ɛne funu adaka na efiri wɔn afoforɔ abesi hɔ na efiri wɔn afoforɔ abesi hɔ nti ɛdane ɛnso yɛ paaki korɔ no a bɛkɔpɛ na ɔsehwɛ nti mehwɛ na mu sɛ afɛ deɛ paaki no so abɔ ma na afɛ mpa ne adaka no bɛsi hɔ a mu sɛ mpa no obi da so ne nipa esu ne nipa ɛbɔ bena ne ɛkɔ na foforɔ aba mɛkɔpɛ na ɔse hwɛ afɛ mehwɛ na sɛ hu sɛ nipa no a afɔ mo ba no ebi mo nim te sɛ nipa a wɔn te ase a wɔn awu dada nipa no mo ba no wɔn a wɔn di ka bɛyɛ no bi yɛ afoforɔ afɔ kaa sɛ mehwɛ na wɔn sɛ nipa no wɔn ba no wɔn anim no yɛ nipa a wɔn awu dada ɛna yasa deda wɔn mo ɔsɛ ma kɔ ɔdam sɛ owura na wɔn sɛ nipa no wɔn a yɛreda wɔn mpa so no deɛ di kan ne deɛ wɔ akyire ne nya ade korɔ wɔn a wɔwɔ akyire no ɛyɛ wɔn a wɔn dada ɛna ɔsɛ no korɔ wɔn mu kakyɛ ne ba ɔsɛ ɛyɛ no korɔ wɔn mu na hwɛ afei no wɔn sɛ paaki ne so no nipa a wɔdiri so nko ara na atwa hyia ɛsen wɔn a wɔn di afei na nhunu awufoɔ na wɔn awu n'anim no na yɛ nkurɔfoɔ a ɛwɔ din wɔ asase so Ghana ha wɔn awu dada ɛna yɛasa deda wɔn mo ɔsɛm akɔ a deɛ wɔn ho no aforo yɛ mɔsimu nipa akɛsefoɔ a ɛwɔ din wɔn firi asase so ebesisi ama yɛakasɛ a saa nkurɔfoɔ te saa de bɛwu ama ɛbɛboro Ghanafoɔ adwene sɛ a ɛdeɛ na asi na adeɛ na ɛkɔ so nipa akɛseɛ ahowɔ din
owu se kim bonse Ghana fo nyina no bi edi ho aro ho bi ebo ho bi no bi e ka ho asem bi 2024 di afi ene ya ye kase me gina ha me kase ene be tie say 14 January 2024 nipa bi mo wo di ne nkrofo ni mo na nko omo ni se omo won kwa de be ho ahwo mo no omo nkwa sa ade chiemu nsemu we na kire se Israel Yakopon twa se nipa suro no ade chiemu nsem obi wa hodene ne pa obi anim no wodi ne bet on kai sa afi mo be konso bre no ye si no bre na sa ebe to sa afo na me ye de akai wo mo amotwam dada wo mo wu atwam dada mema ne ma bako so asi Ghana ewo nipa akese se de na no ma me kan ho asem nipa akese ona ewudi ona agidi ona nipa nimo ebi kra de na ebe ya atofu se ka atofu a so ho atofu sankrofo no asemi hwe na hwe ma ho se nipa da so gu so bobna na brown mu no o ni na doso no e doso to se makwa we ni ye wu a isia enye de eni busioni nko na be ha na na were be ho e ya de chi mu nsem no ye so man ka afu eni pa mu pa asam person afu mo susu abato ye ni ne ekoto aba ne budo na kwasa ebe du sie to ba ne esi budo na amen so onu jena me ka se 2025 jena Israel Yakopon am so se de me ka kire 2024 no afiwe de na be chen enno betraso e betra on se 2024 enipo nwo din be se flash ma mege enipa no e pa chan titirifu o se ba bi so na be kirem atofuwo no na man no ye ne yesi wo ba bi di jirapa Dubai no atofuwo no sa man no e ba ya na 3 days na obi ko wo no sekai che ni pa kese ni bi de be atofuwo 3 days obi ko wo no sekai sana abato no so e beduru na lipa bibira ya de ma me atwa don ko mu nyina ekoi yi edweso MP mo susu abato wo manim e beduru no enti de me kan no
Ese nipa bia ote me nkasa abire no. O ma me ha me ho. Pacho Debbie. Ono ane kraye ne nkwa. Yes. Ono ane kraye ne dia. Me na me ka kire wo. Ono ane kraye ne nkwa, ono ane kraye ne dia. We me se ba me ba yi emergency. Nkuada ochi na chi. Me se sign no a mahunu no. Enaya ake yenim 50 days no. Me se odi fo agima akwa me se Nyankopon de bitwa wa yi bia ma me. De wa ye ma me dada no. Odi de 50 days no ete se de odi aka me ho no emu ni hwehwe bia. Sign no. Eti nipa bia otie manumre no. Ontumrika enene chine ya. Omre chen kuruma Retro City ya. Omfa number no. Omise tira ko ani bi onim hada de omisa obi a ontumrika nsimra. Ukua down part on the 12th. Oba fa Polista no. Odan ya wodam na be kire. Odan poma ye mienu a. O the Polista miensa. White you, black and can. Miensa. Odan poma ye ba kwa the Polista mienu. See. And I did be shamu kwa de di enimu ya. In order said ye, uwo wasem se, adie bi Onyankopon tase fora no so beka, obi de di ati misran kan di ne ba Yesu mu. Amen. O ma ne de di said o nam ne honhom so. Akasa. E kan no a yi ne di no a. De me ka bi bi a kire wa. Hunu ba bi a me firi ba bi a me kro no. Yes. Wan hwe ye be yo so di buro nya wi. Woni be ba ho so no. Na mfoti edi unam. I tell you. Yes. Now sa damani baby a wompe. Correct. And na kana afini kwa no. E dangerous. Hu papa. Owu wo mu ne dosun because of sign no. And so na do na etudi mu ni a kire fa akono. Enye papa ba akokora. On se no ya me ba ye no. Trust me kwa me hede mi. Aha. Etoda ni de nkradam. Eze nipa na benya nkwa no. Ye be kasa kire wo no munya nkwa na ye kasa kire man da nkwa ne nsetumika. Yes. What you say? Nipa no ode omuntu ode nsem soma ame no. Omunya nkwa tena sa na ye be kasa kire wo mu masanye fra kwa mmone so mutumi anya nkwa. Nyankopon kwa so hwe de bon ni wu debi. Ti ba bi biara obi antumirika se sa hu tumirika. Nebra o chinechi wukuada anopa. Efi no nsonko tumirika nebra. Odo peso fa di agro e na me de kire wo no. Ye kase nipa izo Nyankopon na mo so si nipa wudi na ya kesefo bi 2024. Na hwe nipa ewu ye na wan de so ye di fo hu ne ye wan de so ye so fo hu ne ye debi but hwe ye se de sitie ya no de asem na akafa ho Nyankopon di fo ye asem na aka che di pa no mutie na pa cho me da ase ye me ka che Nyankopon di fo me ka che ya o kasa no fo ene se Nyankopon di fo me a Onyankopon ma be di wachi na me hia wi chese wonu asem no Eyadia eyihu ade mpese minua ne mpapa me maame oti ase ne se Nyankopon difo ena ma hu ne se titi adifo ni bi abayimu se okasa boko obakasa de ize Nyankopon ade na di akire no emam wasasa na edikanfo no kura difo ne tie mukasa boko na omane mfanya hwe yenso mote hwa na nkomhye na bam ene se woni se dize Nyankopon na ko difo ajemenja meso na ene nwumire yi otutu na namo de aba Righteous TV e bibi ntia se wesi akasa no ukuada edi enumi waka se misisi a wose sa ye den kranse masoma no enkwaje se wo betena se meso metena se
na onyankopon am so akasa ache yinti ukua da yina yeba yina yeba na ebi hwe wodi anim ti entina fie enya asem ketewa o odifu agema Benjamin akasa okasa aboku nenso wote wasa medie mani hunu na mede masoso te sɛdeɛ daa megi n'akyi no asɛm bi obɛka bie no a Israel Nyankopɔn ɛma ne tɔfom asɛm bie no ti sɛdeɛ wayɛ crowd na wo si okura no kora nsɛm no mfa asɛm a ene wanante aba Righteous TV so wa anka so onim sɛ nhunu Righteous TV a live akyɛ sɛ difoɔ no pie se a mpofirem a ne sɛ yɛ asɛm bi ntia it was a sign no ehu itu kuada Nyankopɔn de kyɛe na kyi onyane firi ekete so na de kyi onyane ya nyina anopa yetumirika nya ba Righteous City Kumasi he Joshua Chenkuru ebia wo bia de besi Kumasi wo so ko Joshua unya beduru pe duru Joshua buso bia so ko Chenkuru ana se frɛ number no 0594 844 111 ana se 0539 224 999 frɛ mpanyifo befa wo se okra nkwagye nti yesa wo no bɛbɔ yempofrem Nyankopɔn difo medas owo no bɛbɔ yempofrem unim de na 2025 ya sanum nkomhye no sɛ ai MC amonhwe ma me ka sɛ de nkomhye de tie no sɛ de di ne tie ne no medi agoro a owo no yene na mo sa na baka sɛ mfa nso nyina na yɛ de ne fa yɛ ho ne yɛ ka ho de maye de na makoma pom yensa ne si ho eno obenya bia wo de boketo ma mehwe so obenya no bia eno bi ne o epese nipa ne hunu okay mo nsanya nkan ya machi maye de nansa Satana Righteous TV ni ho ipacho de bi ye sha finase no na Righteous TV nyama ntie de nansa e bai kire di nipa no yenyo sebe Onyankopɔn hu mobro betumi aye de be dedi wonama hu mobro so a oso yi mo de abeduru hawo ndina meka tro se sign no odi fo adwa men kasa bebre me kasa pa na ye Nyankopɔn ni ho asenka but enoma bi efa ogie ne sanoma no men kasa bebre o aso a na wafa but 2024 di bi na men san kanse sa bobiem Nyankopɔn amono so se hwɛ na me hwɛ ne ma hu park kɛseɛ ɔsoma kɔ deɛ bɛ hu nam so wura na hu park kɛseɛ ɔsɛ no koro hu ɛna ɔsɛ hwɛ na me hwɛ na me hu sɛ efundaka ɛne efunumpa
na park no kɛseɛ na da hɔ no ɛmpa wei bɛsi wɔ furu deɛ ɛne funu adaka na afiri hɔ na foforɔ abɛsi hɔ na afiri hɔ na foforɔ abɛsi hɔ nti ɛdane ɛnso yɛ park korɔ no a bɛkɔpɛ na ɔsehwɛ nti mehwɛ na munu sɛ afɛ deɛ park no so abɔ ma na afei mpa ne adaka no bɛsi hɔ a munu sɛ mpa no obi da so ne nipa esu ne nipa ɛbɔ bena ne ɛkɔ na foforɔ aba bɛkɔpɛ na ɔsehwɛ afei mehwɛ nam sɛ hunu sɛ nipa no a afɔmo ba no ebi mo anim te sɛ nipa a wɔn te ase a wɔn awu dada nipa no wɔn ba no wɔn a wɔn di ka bɛyɛ no bi yɛ afoforɔ afoforɔ kaa sɛ mehwɛ na wɔn sɛ nipa no wɔn ba no wɔn anim no yɛ nipa a wɔn awu dada ɛna yasa deda wɔn mo ɔsɛ mako a wɔde amsɛ wura wɔn sɛ nipa no wɔn a yɛreda wɔn mpa so no deɛ di kan ne deɛ wɔ akyire ne nya ade korɔ wɔn a wɔwɔ akyire no ɛyɛ wɔn mɔmɔ dada ɛna ɔsɛ no korɔ wɔn ho kaakyɛ ne ba ɔsɛ ɛyɛ no korɔ wɔn ho na hwɛ afei no wɔn sɛ paaki ne so no nipa a wɔdiri so nko ara na atwa hyia ɛsen wɔn a wɔn nidi yafei na nhunu awufoɔ na wɔn awu n'anim no na yɛ nkurɔfoɔ a ɛwɔ din wɔ asase so Ghana ha wɔn awu dada ɛna yasa deda wɔn mo ɔsɛmako a deɛ wɔn ho ni afoɔ yɛ mɔsi mu nipa akɛsefoɔ a ɛwɔ din bi wɔ firi asase so ebesisi ama yakasɛ a saa nkurɔfoɔ te saa de bɛwu ama ɛbɛboro Ghanafoɔ adwene sɛ a ɛdeɛ na asi na adeɛ na ɛkɔ so nipa akɛseɛ a wɔwɔ din a wɔn sɛ kim bɔn sɛ ɔnsɛ wotie nkɔmhyɛ no a wɔn sɛ nipa a yɛadeda wɔn mo no wɔn a wɔba sisia n'anim yɛ foforɔ ɛna foforɔ a ebiem asa aba wɔn nso anim yɛ nipa dada a wɔn te ase a wɔn awu na israel akɔpɔ na wɔn nso sɛ nti 2024 no nipa a ɛwɔ din ebewu ama yɛ de akae wɔn a wɔwɔ din dada wɔn awu ɛbɛdɛ na wɔn hunu yi. mpɔtwe sɛ kɔmiti ne yɛ mu wɔn. ɛbɛdɛ na wɔn hunu yi. mpɔtwe nkɔmhyɛ no koraa na israel akɔpɔ nam so ɛɛka no. sɛ nkɔmhyɛ no akɔyɛ sɛ abebuo. yɛ wobɛkyerɛ aseɛ sɛ ɛyɛ abebuo nti wobɛkyerɛ aseɛ sɛ. sanam. wọ́n sɛ nkɔmhyɛ no yɛ abebuo nti wobɛkyerɛ aseɛ sɛ wobɛdɛ na wate ase no wɔn sese sɛ yɛadeda nipa no wɔn a wɔdi ka aban n'anim yɛ foforɔ no kyerɛ sɛ deɛ esisi a na wɔwuo ɛna ebiem saa aban no mu nso yɛ wɔn a wɔn awu dada wɔn wɔ dini a wɔn awu ani asie wɔn mu ɛna israel nyankopɔn nam na wɔn nso sɛ mako a deɛ wuhuni wɔn na ɛrekyerɛ mu sɛ deɛ wuhuni 2024 na atwa mu no na enipa a ɛwɔ dini enipa nim wɔn ebi wu asase so Ghana asase so ɛbɛdɛ na wɔhunu saa adeɛ si ampa so yɛ 2024 ɔsɛ nkurɔfoɔ ɔtɛ saa no ɔmbubu na hwɛ sɛdeɛ ɔwuo no si toa so kakra ma me Ghanafoɔ nyinaa na obi edi ho arɔ na obi ebobo ho bi na obi ɛka ho asɛm bi 2024 nti afei ɛnɛ yi a yɛkasa yi megyina ha mɛkasa yi ɛnɛ bɛyɛ ti yɛ sɛ 14 January 2024 nipa bi mu a wɔwɔ di ne nkurɔfoɔ nim wɔn na nkurɔ wɔn nim sɛ wɔn ɔn na wɔyɛ January ne sɛ yɛahyɛ afe n'ase ɛbɛyɛ dɛ na wɔn hunu sɛ sei na ɛba asase a wɔte soso
and say there's a 2 for Yakopon so than a day. Say Nipe would Jimmy 2024 January na and come share Nekasan. Ampa na 2024. I said to me beside it, him say, Is Yakopon am so smart, or you're no quaffo. And to me beside one dear. Make an do what you see. Here me beside it, Dano. You go on a date when you made the Masama Baname, make a Masama come baby. To us, like Ramami. One can be before for mono, among Quassa. Adichiemu nsemu we na kyerɛ sɛ Israel Nyankopɔn twa sɛ nipa suro no adichiemu nsem obi wa ahoɔden ne pa ɔsɛ yɛ de yi patro sɛ adichiemu nsem ti saa na aka yi November ya ewo mu yi enne a yɛ wo mu yi erikosi December day twatoɔ no enso adichiemu nsem sign no ene kyerɛ sign ne kyerɛ adichiemu nsem kasa nipa no yenim sɛ omu wɔ na omu de bɛ hoahoa mu nkom hyɛ so den so nana yɛ de yi asa me gwa minnim sɛ saa 2024 no Asante Regional Chief Imam kura wuyo minnim hwɛ nipa Osofu ya oto dwomo yi ma twen awurade anim we ni packet wa ma me akua donko ayi adweso Honorable John Kuma ano kwa onye Honorable ye minister yes benyiwa so nipa no obi aye nipa hu se odi ene we de on fo wuo nya de yi esusu no kese de Honorable John Kuma wuma Ghana ebo onyanya se ye obi a surprise ye obi a nwanwa wo de hwese de sitie enti nyame adom a ukuada baabi biara ahwe me no ojeja ho esewa maka ne ya kyerɛ wo me ha me ho bio ese sign no amahunu ne kyerɛ sɛ enna kakre ya aka no ewu wo mu no toso wo de wani ato na no so nso bia na wo nanasa yeyina yitu America ye mra dwoso a ekyɛn krom Rachel City Odinfo Adjuman Benjamin Nyankopɔn City miwa Yesu Kristo papa ni city yentu America ne yenya de ye mra na wo ba ukora na me se fa Paulista ekura odan a wodam no ene ekyere odan ene ekyere odan empoma baako ene wodan no odan na nkasa nya ofie no wodan na nkasa wodam no room no empoma baako pe ne wo ho a fa Paulista bi no empoma ne yemi no fa Paulista miensa on the 12th November ukuada edi enim ya ene ye twada ochina ye benada na de chen ukuada on the 12th November ba bia wo bia
Ebinim bambo ya homone obambo ene hwan on the 12th fashiam to a prophecy so me say kan asem obi anim no wodi ne bet on kai sa afi mo be konsobre no yes no bre na sa ebe to dia ya dia yes ti you wodi na on kai se bre na so wo kro no dia ya dey esinti ebre na sa Zama meka se sign no ene e kire o se nipa jeja wo ho a owo ni betwa fa all angles wo endi gene ya ngame mo nkope police na me mfa me kasa nkire nipa si ode oti baabi na se ode nneoma di agoro na abu adwuma sene wo kra pacha wotimi ewu agya adwuma ho yes na adwuma na ade ho to so na aye de akaka enkwati mu ana atimi de kopra de pacha pa enkwafi mu ana nneoma nyina ahwere yes enkwati mu no ana atimi de kopra de enkwafi mu a nneoma nyina ahwere se nneoma nyina aye de ahwere men kan kire o se bo wade wo ha oba mbeton ma o se ena de ko bo ho ban debi wo de sa no police e de fam atade ya o na ba abo no beti ase na kware ye make kwa se nsu yi abebu mpoma ye ba akwa famienu mpoma ye mienu a fa miensa ena mpoma ye miensa so abefa fo ubede no wate ase eti to asubio ko safo na me ye da kai wo mo atwam dada wo mo wu atwam dada mema ne ma wo beko so asi Ghana e wo nipa akese se de na no ma me kan ho asem nipa akese ona wudi ona agiti wona nipa nimo ebi kra de na ebe ya atofu ma picture na mra ye ne wo so sisi ya no se we sei o se we ebe ye de ba cho se be ya we sa ma ne mra pese ho no ba dabi Debi baby e ka se be ya tofu ona achiti wona nipa nimo ebi kra de na e be ya tofu atofu apos wenyi o mi apos anam so maba eno no pachan ebra sanom enkom se ne ba he 3 days na sa man no bi wo ne sekai pachofa she said in come say this by you say I said ni na 2024 no we say na yem say ye be march mu ase April mu sa we no tina me ya so nam say izo yakopon na hu so say atofuo na oka ho asem no still nipa kesi ewu no oka ho asem no still egusu a eye adwuma na bi kro say ebesia eno de be ya atofuo 3 days ena we jirapa Dubai ho obi wo ne sekai we ni pakesi si we sisi dan bebre wu ye kwa na mabeti ya fegan ha ye obi ya isu no aye de na be wo se we ye be wo obi se ebe ya tofu ti bi kire mu kra ho se e kasa tofu a unim atofu yes me kire mu prophecy ne kire mu mo oho no babo bi mo kakra na mintie che ka tofu a so ho tofu sankrofo no asemi hwe na hwe se nipa da so guso bobna guso a eye
nipa gu so a omo bobra na afi owuo ne yede yi ekoso saa se ye kasa atofuo awunu matofuo e kire se nipa no nye yare na be yede yi ebeku no ebe na moja sem so no wa yede yi wowu ebe na moja hwie bu so mo bi wu ebe na mo se ebe na moja so amobi a wabobra na wo ye nipa osumbo kese sa ebe na moja so obe yede yi obewu ebe na wo hunu na fom on free soro na de ade chie ne de no na de nchira obehu pacho debi obade no hunu we de me kan so de pan nipa le tete we nipa le tete wona me kan asabu sata bia na se rato si wo ha nko be hunu tinne me ka to se sign bia ma hunu nti e kire wo se dane na wanhwe ya afi na kakra na aka no abe se nkwan ya odi aso na nkwan asa so wo be do just 50 days wo be do so papa ma David enyom Psalm 107 verse number 29 Psalm 107 verse number 29 kana minti onyankopon asemo na mo hen David so wode mo nipa watias fo asase so no mo ha na enso ni mo eye aduonu enkon ose oma ahun no iye ko ose bre biduru a ahun mu hyase se ebo oman no kan atifi asem ne ti asem bi ho atifi asem se won a waje won kwa no aseda dwom na se oseye wuo ye de eba na wona waje won oseye no wuo ba wona asefuru ade aje won oso mo deru ade ase ade dia owu asorochi owu America owu dwumadi a wodi no sankofo na dwan atoro nya hopa mo ayi o ma ye de yi afi bo se afede sa owu asorochi no owu America no owu akomatuo no wasi afedi onyankopon nam na humobro so ma wom de yeko ema wo ndi abe kaka se bi se owo ndi e ba na etwam na e be yadwuma na nso betimi de owo hunta no obi abe wu beto wu bo etimi de owo ya de ebi asipen otimi de owo hunta to wasi wona wache won asedadwom edi naga kana aka no na afiri kwa wie no ne enam mu amedofo ni mu a me kan wa asabitire ba ka se odi fa de bankasa ewo saa no ma no menkasa bebreu yesime de Kristo ahini wa asem na mekasa ne ba oje ne saa no ma no na me mpekasa kora ho David me mpekasa ho ankure hunu ene yedede ankura hwiri na yegure ta me mpekasa ho de bia sipen ama de nanke owu a eba won so no omu dwane to Yakobon mo nyamenchi won to so mu da Awurade ase ti wotin kra na mede ma no na so dwane a 31st afene kwa wie ye be da Awurade ase so Yakobon nam na humobro so de ya de yi ode ye wie akan yafra oyi ye firi wo nim ode ye sini nkurim diem eye nkwa de nanka ebe yi ye firi ho no amana yi ye mfiri ho yes it was say omahu no eye koi ose omahu ni ye kum na asrochi ni ye kuni asrochi na na for do asrochi no ose afedi e brase eye kuni adwa ma won amowu ananke de won be kro no afedi owu na pare won to se asorochi na ma ona kuma tuye no mu se da bi gafe de nkomo ntena se bi no Yakobon hu omobo ama sa wu asorochi no ayekuni e de amawo kan to aso na won ene jese ano adukum ko se afu makuma to mu yam se
saa sorokye ne boy no ano adwo ayede yi ama wa ye ko mu ese entwi anyede yi amfo nso enti ade bi sa ho na se akonya bi sa ho na bi sa ho a wobetimi adwane ato Nyankopɔn amade ka wo ka ho no wonam na homa bo so be yi wa ayede yi afirim yenta wo mu chefa no obema wo chefa na ewo mu na enye na pare osi to Nyankopɔn nam na homa bro so a nkrofo we no ohu wo moba ma asorochi ankede wo mo kro no afede wadwo anu ama wo kan ko na wode won ko won aginaye a ohwehwe ho no ni ba bia no mo te anka mo betu afiri asase so akwu afiri ba bi o mo tena bre no anka mo nda o mo tena bre o entena bi no oso Nyankopɔn sa mo tena bre mo ye de esa aba ho amen won hweyi afi ba bia wote no ye betu afiri ho ye tu so ho nsa nkoma bio dabi obetimi atana wa mese sign no yes sign ehu wasi to wudwane to Nyankopɔn no nam na humobro so a afedi o motena bere no wasado mu gina ho bio o ma gina ya bia ho no wa ma wo na nyoma anyede yi anko odo mu gina ba bia na o mu wona da no a enu nti no mu da Awurade ase enana aka na yese yetwa afi na wie nte saa se wo Nyankopɔn ho mu a enana aka na ehu yes eti ye ba wie ye ntwa so ye me kan se fa number na wo TV na se no nenne o mon kasa mpanimfo ne kasa mese kasa na no mo kasa na sama me kan obi ani mo hwe eyenkra na mapie mo numre yes ito obi ani mo hwe obi ntimi nka me yire kura ni mo asama me kan pacho debi obi ani mo me ba bi ani yes obi nye sofo wonim debi obi ani ena me kan wasem nti de otie na de otie efense e call no kwa wonim de aya na wo ka kire no a ebe no nwonan no tense udifo Adjuma Benjamin na Righteous TV ene wo kan ho asem ti bisa ba bia papa wo nyame difo na me nsomaba etitia udifo Adjuma Benjamin e okumasia edweso echen krum kumasia edweso echen krum Righteous City on the 12th ukode di enimu enne ye dwada nyame yadom ochina ebenada yu ebenada ye ochina ochina ebenada ukuada ano papa okwa awa me se ni opatu mirika bra yes ebenada numere no abede obetwen onkwanti na didi agora na eso mu a ene ye wankasa wasem eso mu a wankasa wonkra obi mo de ye na no na no so da na di kire ye no wo mo ahuna antie ntine ba bia na ye hyenti ene san kofo nyina ye de ye sie wo mu ebi an komo no te ya se de binu mo de ye Nyankopɔn do mu gina bere no ke bia an kasa bere nkomu gina mu gina bere yes what is I kasa ya se yes ke bia nkomu hu ye ne an kasa bere nkomu gina bere tablen so ba de ye hyenti mo hu ye ene na mo ahye fese komhye ne ma na na ya adechim so asem adechim asem saa na kakra ya kemu adechim mu so nsem na saa so letie so difo Adjuma kwa me kasa chiwe Onyankopɔn de mi wia wa ye bia ma ye wa ya ma no saa de bia ye de ye aka ho eji Onyankopɔn so bia nka obia amen bo prophecy ni famra wie na entoa so biem jai entoa so biem bere no waduru na enkochi babia no waduru na brown mu no o ni na doso no edoso to se makwa we ni ye figu a isia enye de eni busuani nko na be ha na na were be ho
ɛyɛ adekye mu nsɛm ne wɔyɛ so ɔma no mpa wɔgyae afei nnipa a ɔmo nkwa asa kɔɔso afei mo susu abato wɔ yɛn anim ne yɛkɔto aba dodoɔ na nkwa asa ɛbɛduru sie to aba no ne yɛsiesie dodoɔ na yɛde Onyankopɔn ase sɛ ɔnam n'ahomɔborɔ so na ɔno ɔpɛ sɛ ohumɔborɔ no n'ahomɔborɔ ɛte saa nso bɛyɛ deɛ ɛbɛda adi Nyankopɔn yɛ adom a okuada anɔpa me na ɔbɛhyia ɛwɔ Righteous City odiyifoɔ Adwuma Benjamin ɛnie frɛ nɔmba no na ɔmo nkyerɛ ɔkwan no Onyankopɔn asomdwie nka obiara mmewura Yesu Kristo Nazareth din mu amen ɛne anwummerɛ yi Onyankopɔn odiyifoɔ Adwuma Benjamin deɛ wasoma no ɛne anwummerɛ yi deɛ mpofiri mu ɔbɛpie mu Righteous TV na ɛyɛ biribi nti a na ɔbɛpie mu Righteous TV sɛ amanneɛ bi a ɛba yɛ so ɛdeɛ ana deɛ odiyifoɔ Adwuma Benjamin ɛdeɛ ana ɛyɛ mehu wɔ ne ho sɛ odiyifoɔ yi kasa a daa medwene no makoma mu ne mente ase ne nyansa mu sɛ kasa wei deɛ ɛkɔma nnipa nyinaa na na ɔkasa wie na ɔka nkɔmhyɛ no a ɔsɛ yei adekye mu nsɛm obi nim deɛ bɛsie nanso asie wie ɔsɛ sign ato ɛyɛ adekye mu nsɛm ɔsɛ na kakra a ɛdi anim yɛ nti maame papa me nua barima mesrɛ odiyifoɔ Adwuma Benjamin na akasa no adekye mu nsɛm ho anenim wɔnim sɛ ɛzi Nyankopɔn no n'anim ɔno nso na wayi ne ho adi akyɛ n'akoa odiyifoɔ Adwuma Benjamin sɛ ɔmmɔ nnipa nyinaa akokɔ adaa so wɔnam no so ɛka deɛ ɛbɛ nipa so ɛno bi ɛna mpofiri mu anwummerɛ yi wanante na waba Righteous TV ha mpofiri mu wabɛka deɛ ɛba yɛ so to sɛ yɛba a yɛmfa saa nnwa fitaa no mmiɛnsa ɛne mmienu mpoma ɛdan a wodam ɛyɛ baako wafa mmienu ɛyɛ mmienu so a mepakyɛw na wafa mmiɛnsa ukade di anim yɛ sɛ ne Nyankopɔn de kyɛ a na wakae fra atiasefoɔ ho sɛ ɔmmɔ yɛ kɔkɔ ne mfiri akwammɔne ho a ɛsɛ saa amanneɛ yi nti nyinaa yɛnwane mmerɛ ukada yi na wɔnni anim na wɔnsrɛ honam nyinaa Nyankopɔn no ma yɛ na wɔma adebɔne mpare yɛ yɛba yɛbɛfrɛ nɔmba wei hwɛ wo screen ase patwɛ wo sɛ nɔmba no gu 0594 844 111 0594 844 111 anaasɛ 0539 224 999 odiyifoɔ Adwuma Benjamin ɛwɔ Ghana ha Kumasi ɛdwo so ɛkyɛn kurom Ghana baabi a obiara sɛ wo Kumasi so a buso obiara sɛ wokɔ dwo so onye duro so adwo so pɛ busa nipa obiara sɛ wokɔ ɛkyɛn kurom na adwo so na ebom yɛ mantɛm baako wobɛtuma nante na ho hare nti busa obiara yɛfa taxi na atorotoro no bi ho biara bɛkyerɛw furu bi